Naotwi ya oba ha ye twetwe ho enkomo naotwi ya senso ehyi ya koboko Nana Chiano, and then so like a sea, and the man of Manon, any gun and our money, any Mambia Council. You can, and the sister there again, a president, a person, and then a president. Medical other was here for you answer. The Nasia, they can be on it. And then a president, a year, into 3 a day. In there, a president, a day, a day, and a day. As you said, in glad any year, and then something him a friend tomorrow to see. Offering tomorrow to media, and they say, now, demo, and may if it are another fool and find it, and man. It is a nano, a penny back of ya. There's a new brain I had it. Abba, okay, no, the baby it's a big dinner home in Juni Coco, a dinner home, set a new brain, and the other war, and it's reaching. A boy or something, Sana, a boy. It is a apple pan is an idiot. Let us say, yen na ye war as ye hang now, yes, so you keep you go. Let us say, the more for you to ya. Let us say, yen na ye war half of a which yet as ya boy. Nay, say, you be to be a moon. Sana, a boy. It's in British here, a bus and to mine, A boy or a box, something I'm not about other things. I will need that. Let us say, Nana, I'm a Kunabi Yabon. Yeah, You're tossed in son. Nana, I'm a Kunabi Yabon. You're tossed in son. Or Bahama, a Santamania, Bahama, Madame is a looking for. Or Bahama, a quick. Onya, you see, uncle cry. Uncle cry, Uncle cry. eh, sir. You see, I can't set what you find. Let's say, Sabri, what to find. What you find. Ah, Copin, Breben, the court, The brow of the cockran is a dry a bit Kurana. Ah, yeah, if you say, yeah, come on, and Siaba. I die by Yeno, then they got Yeno. You know, and your friend is a quirk. As you see, what you find. Young could cry what you find. Yo, now, necessary producer, Mamma says, no, what's into the woman he said, when you feel properly and your trip. Oh, I can answer. If you know, in our back, trip. Oh, I can answer. Essay, Asante, and him. Now, we share Asante, open to Kumfo, Abra, Abusina, Ekushia, Aloko, Abusina, Ekushia, University, Nana, a year Cocofuma, and a year Abusia, a walk upon one who could be 232, and also one that's a cry. I can suffer none a year of something my cancer, and a woman this year. Now, no one could be a now you could see a pincer, a summer, a can, a defa, a bahama, the crowd, walker, and a who should say, why, a better man to you.
Yeah, na kyerɛ yɛwura ɔpɛnsoɔ ɛno no na woti ɔpɛnsoɔ kasa no a na awerɛhoɔ ɛwɔ mu paa na yɛ sɛ wohwɛ na birikyie no abɔ asanteman sɛ ɔbaa ahema ɔtwe n'ani akyerɛ ɛkura na kyerɛ sɛ yɛwɔ dɛ ɛbɛ yi ne na a wɔtwe na asanteman nyinaa ɛsi nkonnwa na ne na a wɔtwe da no yɛde ahyehyɛ so ɛwɔ asanteman mu menim sɛ nea ato asanteman no ato new garden foforɔ mu ha deɛ nsonoananom nso nyinaa nso wɔbɛyɛ ho ahoboa na yɛn nyinaa kɔpie mu ɛwɔ yɛ na nhyia ɛno nti yɛn nso yɛgyina tete obi ka tete obi kyerɛ bi na bi wɔ so na yɛama asanteman nyinaa ɛne Ghana nyinaa nso yɛakɔ ɛwɔ mmea a ato yɛn nso ɛmu yɛn nyinaa yɛnhyɛ ne paa yo nana kyerɛ me ɛnɛ akwasidan no yɛka ho asɛm akwasidan ɛyɛ ana mpɛpɛ no wobɛkɔ ahemfie na nananom nko a na yɛhyia ehia no sɛn sɛ wɔ sɛ akwasidan ɛyɛ tenamfoɔ nyinaa ɛdeɛ no nyinaa bɛka nananom ho na yɛtumi ɛdi yo ne nua bɛda ase yɛka akwasidan a akwasidan yɛ ɛda a yɛda nananom ɛda a yɛ nananom ayi asi hɔ a yɛde hwɛ nneɛma a ɛtɔ si ɛwɔ yɛ abrabɔ mu nneɛma a ɛtɔ si ɛwɔ yɛ man mu nneɛma a ɛtɔ si ɛwɔ yɛn mpɛsoa so ɛne nneɛma a ɛtɔ si ɛwɔ yɛ abrabɔ mu saa nneɛma wɔ anim nyinaa nneɛma a nananom ayi da bi asi hɔ a yɛde dwendwene ɔman no ho yɛde dwendwene yɛn kuntuo ɛne hia sɛ yɛ kuro a yɛte so no sɛ yɛbɛma kuro no mu ayɛ fɛ na ɛmu bɛte yareyareɛ ne awuwuo ne
mati maka obi a wo ho bi a nanan mo siesie saa ne ma ni nyinaa empo sɛ bibibɔ ni bi si a nanan mo hwɛ eyi saa ne ma nyinaa afi hɔ sɛ yɛ dwura na sisi yɛ dwura kuro no soso a nanan mo yi saa da ne si hɔ eyi dwura kuro no na ma kuro na sa fa ne ntoma pa afa afra ama na yɛ fɛ na yɛ misa yɛ ho sɛ anka nanan mo nneɛma a wɔn yɛ ɛyɛ kuromanfoɔ nyinaa dea nanso so sɛ du akɔsigya ne yɛ sɛ yɛkɔ ahemfie a na akɔ ɛte sɛ nanan mo nko ara na ɛkɔ tena ahemfie ɛsika ɛsɛ kuromanfoɔ no nyinaa yɛ den ɛba na wɔn bɛtena no bi na nea nanan mo bɛka ne hyehyɛeɛ ne nneɛma ahodoɔ a ɛbɛkɔ so wɔ hɔ biara no kuroman no nso so tumi ti bi na wɔn nso so ɛtumi de ɛnante yɛka ne sɛ yi a te sɛ program bi a Nana Chiame ɛfa de to mo ho so yɛwura yɛase brɛ Nana Kwaku Boakye a wɔtɔ so mmiɛnsa nyame ɔnto ne nkwa mu ɛmfa ma yɛ yɛba akwasi dɛ Nana kasa fa duabɔ ho na ɔkasa fa duabɔ ho na ɔsɛ wabrɛ duabɔ ɛwɔ dwabe asase so ɛne baabi a nti yɛkɔ a yɛn nso yɛnkɔka ma ɔmo nteeɛ no ɛnte mefa saa asɛm yi wɔ akwasidaa bi sɛ yi a ɛna mede anante dwabe ha nsɔrensɔre mu ɛne eyi ase nyinaa ama framanfoɔ ate sɛ duabɔ yɛabrɛ duabɔ wɔn sɛ sɛ kakwasidaa no mantini ankɔ bi ɛna kanana kan yɛ a mɛɛdɛ na me nso mate bibi wɔ mu na me nso so mafa to me ho sɛ ehia sɛ ɛsisɛ me mma obi bia yɛ den ɛte saa asɛm yi eti sɛ kuro no ɛnkɔ soɔ ɛna mma kwasidaa edi akwasidaa nti mma kuromanfoɔ no ɛnyɛ sɛ yɛkɔ a yɛkɔyɛ abosonsɛm wɔ hɔ saa na bebree afa no sɛ nyɛ abosonsɛm ɛna yɛyɛ wɔ ahemfie saa na bebree akɔfa no sɛ nanan mo akwasidaa deɛ ɛyɛ abosonsɛm wɔn kɔgu nsa frɛ nanan mo nsamanfoɔ ne n'asefoɔ yie a na afei nea aka no ɛde ayɛ ɔdidie ne ɔno daabi yɛtwene ɔman ne nkɔsoɔ ho yɛtwene ɔman no hyehyɛ yɛ pa ɛho afi wɔ ahemfie nti akwasidaa ɛyɛ da a nanan mo ayi asi hɔ a wɔn tumi de dwene eti sɛ yɛwɔ da bi te sɛ kofie dapaa ne dapaa sɛ yɛhwɛ mu a dwabe ha sese yɛwura daase bɛ Nana Kwaku Boakye ba a wɔbaeɛ no ohwɛ a ne dapaa ɔsɛ obiara mfa ne communal labour a yɛfrɛ no ɔman adwuma ɛwɔ borɔno pɔtɛmu mpo station kura no ɔtumi borɔko road sɛ mo anyi gɔtɛ mo ansiesie mo amprapra ɔmaka bi anyɛ dɛm ɛdwam ɛyɛ nokorɛ ehia sɛ yɛmma yɛ kuro no ahonidie ɛba kuro no mu saa deɛ ɛkɔ twerɛ kronkron no so a ahonidie ho asɛm no ɛwɔ twerɛ kronkron no so mu ti dɛ nti na yɛ ankasa yɛayɛ fi gye sɛ nana bi ba na ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ kuro yi ɛmo ayɛ fi enti no yɛnsiesie mu saa deɛ wei ama makae opani bi a na ɔwɔ Koforidua afigya ase na ne Ghana yɛfrɛ no Nebukadnezar ɛyɛ soja pani ne di ankasa di Brigadier General Nana Achampon ne din no ɛnu bi atwa mu bɛyɛ 80s mu hɔ ɔma taxi drivers ɛwɔ Koforidua ha ɛpra gɔta mu pra lɔɔre kwan so pra lɔɔre kwan ho nyinaa ansa na wɔtu kaa ɔma sogyafoɔ bɛgu ha na saa da de na wohwɛ a Koforidua yɛ fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɛkakakra no mo fɛ yɛ small endem because of soja ni na de na ɔbɛyɛ yɛ no yɛda ne nyinaa to hɔ nti sɛ yɛwura ba na ɔno nso so de sɛ dwumadie no aba deɛ a na sɛnea de bɛma no na mmom na akwasidaa ne deɛ
ɛyɛ bridge a boy ɛna yɛakɔkɔdi nea adwendwene kwan a yɛnana agya yɛ hɔ no na yɛso yɛhu boa a ɛsɛ sɛ yɛkɔ boa asantema no because kristo no nanso so ɔmo nso som koran ɛde koran yɛ adwuma nanso ɔmo de koran ne to hɔ ɛba ahemfie betie akwasidan mu nsɛm ɛde kɔkɔbɔ bra na kristofoɔ no a mo deɛ anka mo ne ɔhene ne nyinaa som kristo no mo deɛ mo se mo mma ahemfie na mo aba betie akwasidan mu nsɛm na mo de akɔ nsɔre mo aka kyerɛ mo nsɔrefoɔ ɔho sɛ mmɔbra nti akwasidan deɛ yɛnta nto ho amma nananom nko a nananom yɛ nhyehyɛe wɔ akwasidan ho sɛ woyɛ pepeni o woyɛ walani o woyɛ dakatini o woyɛ hausani o ɛnna woyɛ asanteni ayigbeni kuroboni fantini mo nyinara akwasidan si sɛ mo ba ahemfie na adeɛ baako a mmahu wɔ saa akwasidan ahemfie no a ɛna amanfoɔ bɛ sɛ ɔmo bɛba ɛyɛ na ɛyɛ ɔmo adwene sɛ yɛse sɛ wokɔ akwasidan a nana ɛsɛ yɛkɔkyea nana ne yɛde boa mu adeɛ kakra ɛkɔma no nti saa adeɛ no aba bɛyɛ bɛɛdiɛ ato saa nkɔfoɔ yi so nti ɔmo bɛ sɛ ɔmo bɛba na ne fɛ a ɛyɛ ne sɛ wokɔkyea nana na wode nsuo bottle yi bɛyɛ 3 bi 4 bi 5 bi anaasɛ 10 anaasɛ 15 bi osinana yɛbrɛ wo nsuo na agya wo nante a na woyɛ adwuma na wo brɛ a wo nso so woanom ama wo energy ase na yɛdɛ ama wei ɛyɛ bɔne nana wei sɛ ɛnyɛ bɔne nanso so nkurɔfoɔ bi de ahyɛ ɔmo adwene sɛ because of saa papa yɛ na ɔmo ba bɛyɛ ama nana nti no ɔmo ma akwasidan ɔmo ma akwasidan nanso so Bible n'aka ɛwɔ Luke 12 verse 15 Luke 12 verse 15 ɔkasa wɔ hɔ ɔse Luke 12 verse 15 ɔse pɛpɛɛ yɛka pɛpɛɛ a ɛhɔ na yɛbɛnya fi twate ase yɛka pɛpɛɛ a ɛhɔ na yɛbɛnya pɛpɛɛ na ayɛ fi twate ase ebinom yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo deɛ ɔmo bɛyɛ pɛpɛɛ ɛwɔ ɔmo sika ho ɔmo nneɛma ho nanso so ebi nso yɛ ne sɛ ɔmo deɛ nea ɔmo anya adɔɔso no yɛnom na ɔmo bɛyi bi ayɛ dɛ aba ebi nso adwene sɛ nea ɔmo anya adɔɔso no ɛnom na ɔmo de ɔmo kra no mo sunsun yɛ dɛ ɛhyɛ ɛnyɛ nokorɛ nti sɛ mekan a sɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɔte mekan no Bible no ne yɛhu sɛ Luke 12:15 ne sɛ yɛhwɛ yɛho yie ɛwɔ pɛpɛɛ ho saa na Bible no ka no sɛ monhwɛ mo ho yie ɛwɔ pɛpɛɛ ho nti sɛ yɛfiri sɛ yɛyɛ pɛpɛ a yɛn nso so yɛnhyira bi ne yɛyɛ dɛn yɛbɔ gu ebi kwasiada na sɛ akwasidaa da no so nko adeɛ a ne yɛ sɛ nnɛ yɛ akwasidaa a na ahemfie nti kɔ ahemfie na sɛbe saa timupɔ no sɛ yɛsom abosom yɛ ɛno nkwa ne ba so sɛbe obi ekuta Bible ɔyɛ Nyankopɔn adwuma obi nso suman ogu nsa wɔ so na eyi nneɛma kyerɛ no wɔka hinkasɛm ɛde akyerɛ nipa ɛno no bɔne bi ewu ma ɛno no nkɔ yɛ Nana Obuo Tabiri nkyɛn obi ɛyɛ abosom ho adwuma ɛyɛ bɔne ɛyɛ musuo bɔne biara nim saa yɛbɛyɛ na yɛyɛ ho papayɛ bɛnkyi ɛyɛ bɔne no a yɛbi a yɛte sesei no bia na yɛbi a wei a yɛba asɛm no obi ansa na ɔte ne nsɛm aseka nka wokɔ nanam wo wokɔ kramuni wo wokɔ asɔre fie nea ɔbaeɛ no kɔ ɔba ma yɛ no adɛn na ebinom afa no sɛ ɛyɛ ɔmo de ɛhyɛ wo bɔtɔ mu a ɔmo nko a onim mo yɛn na mo sɛ yɛn no yɛn na Awurade ɔpɛ sɛ yɛyɛ ma no nti ɛnyɛ mo deɛ nti obi ɛnyɛ nsi hɔ yɛn na yɛmfa kwampa to yɛnyɛ na yɛnyɛ fɛ nti ɛde som na ɛkeka yɛ ho obi kɔ Pentecost na ne nua kɔ awɔre a awɔre ne nso abosom ebi fo nkansa nso abosom
Matters in India or some yammy. I have a sign and father and Pasamatica. I saw some Yakamas and Machamas so I can hear. It is Dana Yakas of a bed of wood. Okay, I have a radio and a beppo. A Japan of the other radio and a beppo. Today I'm not telling you. Also, why I am a woman and why I am not. It's other than I am found finally a motto. We have found my brand now. Now, the Ben of my am also not only a vessel or then a woman. I am never rather a woman. Some men are born, some of them are very typical. You can say, yeah, I am my own. Mary, I put on a command for them. The book is so in I die and by young. And we have done before. Will be time, will be time, more time, will be more than Bermuda. Will be a baby, and I pay a better than by a brother. You tell me now, obey now, pay now, some. No more be a head, maybe a man, or more better than will be a pretty be a man, or yet you must send and you must say. Instead of us, then I'll come to Sonia, if I pay Kenya, and search what would tell me to some other put to pass on for food. And I'm not conform, and I'm not suffer, and I'm not for over that couple of my wine and one low. My name was the Nippon and some, and I'm on my own. As soon as I will be actually as some master. And some of my necessary purposes say, yeah, better than offer. No matter me, I could have said my master. Well, I was telling Papa some, my men and also. Me and church and Papa, no be answer. Then I can wait to wait, we are going on, so we are so young. Then we Nana, let us say, Nana Channel, a house of Kahasa Kakram. Obi, I was on floor, a good son, you see my son, you shoot a bunny with us a million. Bible said, a few animal jar in Mufo. Some would be good for one. A baby this house, some would down everywhere. So what you say? Sir, the son bosom. The first account will be million in car. The son bosom. Now a common dominion. I'm a manager and lady. Then I want a minia a daddy jack. My man at Tadiana and I said. No one said me a hot train. My boy, what the fiancé, a cost rama. Now, a pair dinner, a radiator said, Yammy, my airborne. Okan Galatians 5, 16 to 22. Was it a new mapano? Bonnie be a new, and I said, a table be a new side of my panel. If I tell American watching myself, Sir, Obiamo will be a Diane, Obiamo will be a Tadia, Obi Sika, any pardon, Hona, Nana see you get a $1,000 years, and I'm actually give up to Bukuma, my video to Bukuma. Bonnie Ben, a while, only a Bonnie Bia. And as hard as you saw, see, maybe anywhere to tell war. Sadia. Bible in Echo, Galatians 1 Echo, see, maybe anywhere. It's true. Nemo, near Mravity Channel, and maybe a cosso. The way I met him, now if you can in 90, may send a Juma, maybe a bit war, ever say Bubu, maybe consuming papa movie, and young would be baby years or cat and Hannah. Or so one and Mra, at so. One and Mra. So, iti ana na kasa o kan bia na odu bari a o se ye nche ni na fama una kokko nemo no nye na afamu de na wo de ni awade bia ma wo se do no ko se wan kasa sa kasa emu odi ba ma fon ti ase iti na ne chiemu kakra ama obi ehu se ne tie me nyon ko no na ma ba wo nchen na udidi na o te say yes na ba o ba ko wata mo bi an esia adin be na wo muti mo wo e na wo sa adin be na wo muti e wo na to say wo no me na mo say wo do me a aduane kura ye free ni pa say ye ni ye wo say ni ye free so wo be ma ma aduane ni bi ebia wo di aduane be si wa na na ba ni ye ni o ma me so de bi ba ni ye ni e no say say o do kan na wo wa ku mo a wo free ni say na ebe ye mebi
na ne on pese obemma won no onye bi o se watome na je se atrimode die no no ni on pese obemma obi no wase watome oni pe ni te ho eni ate bia na ye bi bia ya brew asike bi sama nti se yebe bi bia kana ba ka se bia na ye yi na mo me ti wa ye de bia na brew no wo se watome ete se atrimode no no ana yeta aka pa watome ni kire se wo didi ena me ni fi kwan so eba ena ma be bie wo so me ya watome brami edi eno kra ma se na maka no me ya watome brami edi eno ni odo no so ati ase no on be so be ma unti ase watome ese me to ani be to wa ko enti me to wo hifa ese trimodi na be mo thank you Mimi and no, and you so no be more aduane no. It is do no go se wo ho no. Or the oceans are to ho. What he said, papa ba me ho. Na na ba na nchen. No be ka che me se. Papa we dey me se. Ni ke 500 bi akoya ade. Na bo se me se me, e dey wa de no. Na me feel say 500 na yes ke pama. Na me di ni na ma na, me so me ho be kire me. Ti ni esi se me ye ma na ti a che ze me nya. Sika kwadi na 500. Ni ebe ye ne se me ye nchim de fa na me so me fa fa ne de ehwefi. Wo so wo na wa ye ni anya kokon we de. So ati ase. Ye no ti na o ka che ni pa ne se wo di aduane kra ma obi a. Na wo hwe na aduane no emmoa wo busuafo a. Ene ni emfa ma ne se ono fa ne de. On fa ko. Wo ne ni nyina nye de. Entina na mu ni to do nyonko na ka ho enye wa za ni wa ka no ya wo mu nsuo no a wa me so de be ma na nyonko anu no no wa hwie do wo so wa ye mo we di dia ma bi aka wo de be ma wo nyonko na o nso adi no wa sa ta ma hwie do ni nyina fi ya sofo ya le be kire omu ani fi ya sofo ya sofo no eni ama omu ye ni ye kwa sorry a me won tade enkome efe meti media ma me nua bi ama ono so ahye e de akosom na so sofo aka kire me se me de matade ni ma me nua na o de be ya de etia no abremase ya no ti me nfa ma me nua no na ma soja na me de sa nya ma na ye egu na se no adeɛ no so Bible me yɛti aseɛ sɛ fa wo mi adeɛ na ɔnkyerɛ wo sɛ nyame ɔnhyira na nyame hyira wo a ɛna wo nneɛma nso so yɛ dɛ ɛyɛ yie ma wo na sɛsɛ nea ɛsi sɛ mede ma wo bi ne yɛnka nkyerɛ me sɛ nyame nhyira wo no makɔhye no nti sɛ makɔhye no mo wana ɛbɛma me nhyira me mo ati mo no because sɔfo aka kyerɛ me sɛ mede m'ataadeɛ ma wo bi a ɔde bɛkɔ akɔyɛ adeɛ bi tia no egwe ma azamba ye nuanu mu a sabi o ma ye bubuafo o ma digam nka ne se o ma digam ebi ni efra bi sa ebi na ye che o ma ade a ye dia hye ye tiri mu se o mo belong to different work ana se society bi it is what the word ye manna wa nhwe ya na o de wo kosa society ni ma me ya ye den asewo eno ti se obi che ni mi abia e wo sa ewi apa na osuro osuro because ni asofo na kan wa chi sofo ni gena e Bible say ye ma ye papa ye eno so che ye boni won mo ni ni enti a wo si ye ma ye papa ye eno so enchen ye boni na se yeye Kristofo na ye frefre ye ho se ye mu ye niam asa di tia ye nkasa ye ho na nsani na ni twam sister bi apakem pabwa fe a wo di post school mu anko business school kwala ka mama ye den ahye o se no am so sister na o se no wa so se ene me ye fa de njo me na me fa me ma we nkoche na obi sa fa nko ya de ntia na afi me ma bra bwa ba de ye basa o de bi because ana ne so fa tere ni so fa tere ni tu on fa na jo
na afehwɛ Komfoɔ kɔmɔdo dan yɛbɛtena ha na aberanteɛ bi frɛ yɛ o si maame no ne yɛmu yɛ hwɛ sɛ yɛdi ne ho adanseɛ Bible to sɛ nea yɛakyekyere wɔ asase so ha no yɛakyekyere wɔ soro nea yɛasane wɔ ha so yɛasane wɔ soro nti yɛdi ne ho nokwaredie wɔ asase so no ɔsoro ne nyɛ ɔsoro ni agye nti mɛsrɛ yɛn a yɛfa yɛn ho akristofoɔ no sɛ yɛn mu ka yɛyɛ ase adebɔyɛfoɔ because sɔfoɔ pɛ ɔno nkwa ne collection sɛ ɔma wo kwan sɛ wo nua di a saa collection no ɔnya nti ɔbɛka kyerɛ sɛ wokyɛ obi sika wɔ abɔnten a wɔde kɔyɛ adeɛ tia wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wontumi nkɔkyɛ saa nipa ko no sika na biribi aba asɔre a woyɛ ato collection ama Tete. Yɛhwɛ adeɛ yɛ anatena mfɛn bebree na sɛ akwasideɛ a yɛka ho asɛm nkɔkɔnim wɔ hɔ a wɔn ahyɛ daa ɛnnim kwan yɛfa so ɛbubu akwasideɛ no ɛyɛ kwasiada na wɔtwe ahe ɛna esisi so a yɛbɛnya akwasideɛ yɛnkyerɛ wɔn a ɛwɔ tete bi ka bi akwasideɛ a yɛka te sɛ ɛnɛ a yɛdi akwasideɛ ɛyɛ 40 days aduanan ɛyɛ aduanan ɛnɛ a yɛdi akwasideɛ te sɛ ne bɛ wɔ ɛnɛ 17 na aduanan yɛ sɛ 6 weeks 6 weeks biara aduanan ɛyɛ akwasideɛ anaasɛ ɔsɛ ne tiɛ ɛnɛ ɛyɛ 17 August eti sɛ yɛbɛsɛ di akwasideɛ bi mu bia 28 September ɛyɛ akwasideɛ na yɛasɛ di no the ba deɛ no kɔ si 21st woka kweti a ba bɛ si 21st na ɔsɛ na aduanan ne kɔ eti sɛ ɔmo di no di a ɛno ni akyerɛ ma nnɛ yɛ akwasideɛ satan na calendar ni hɔ na obuni calendar no na yɛ ni hɔ na nanu wa na di wɔ mo ankasa na no yɛ Akan traditional calendar feeling so da nti sɛ yɛbɛtumi abubuwa 2026 wobɛtumi ɛsɛ 7 nana wobɛtumi ɛsɛ abubuwa kɔ wakyi wobɛtumi ɛsɛ abubuwa kɔ wakyi a kɔhu baabi a yɛfrɛ sɛ yɛ nana kɔmfa nɔkye ɛstate na adebiana na yi kora wo wɔn sɛ deɛ teɛ wobɛtumi ɛsɛ abubuwa kɔ wakyi years back akwasideɛ ne nkosi bena dada aduanan biara ba bɛsi akudɛ aduanan si akudɛ mɔdu aduanan si duada ofi aduanan si ofi nti bɛɛ na yɛ na aba a ɛti ɛbrada a yɛ da paa soso no ɔno esi ni da paa so nti na aba a bɛɛ na ɛwɔ wɔ yi nti na da bi ɛni saa de yi ɛti nyɛ nananom abosonsom nti na ɔmo de kakiri ti yɛ so ati aseɛ sɛ wokɔ Israelfoɔ amammerɛ mu nso a ɔmo so na di adi sɛ ɔmo soso wɔ amammerɛ a ɔmo soso gugu na ɛde di ne saa pɛpɛɛpɛ wɔn sɛ nurse ne yɛ ka asɛm bi wɔ ha sɛ yɛyi akaya akwasideɛ yɛyi akaya yɛsi nea ɔpɛ ba na nanom ɔma no nyɛ dɛ enya ba nea ɔpɛ adwuma na nanom ɔma no nyɛ adwuma nea ɔpɛ agyapadeɛ bi wɔ fie no na nanom ɔmmɔ ne ho ban no ntumi hwɛ saa agyapadeɛ no so ɛyie na mmom sɛ onipa bɔne ne bi ɛmpɛ sɛ ɔbɛboa ama kuroma no nyɛ adwumayɛ na ɔmanya sika na ɔmanya biribi papa bi aba abrabɔ mu na ama ɔmo soso anya bi de ahwɛ nkyim a saa nipa bɔne no no ɔnom nsa anaasɛ ɔnom ɔtwa fufuo a ehia ne kɔnkɔmɔ nyɛ saa na nanam no nyɛ saa na kyerɛ sɛ saa wo nipa bɔne ni no yɛmpɛ w'abrabɔ ɛwɔ nipa terenefoɔ
yɛn pɛ saa nipa bɔnne no no. nti ne sɛ nana nso yɛn mpae bɔ a yɛbɔ akyerɛ nyankopɔn ɛnso no no. ɔyɛ ma ɔmo so de bia. wate ase nipa bɔnne ni ɛtwa ɔno nko a sɛ akɔrɔso bɛkɔ ɛbɛkɔ ayi london deɛ na nka ɛka ɔno nko a ne yɛ ɛyɛ ne ya ne akɔrɔso kɔ ɔso togo ha yi a nka ɔpɛ woyɛ nipa bɔnne. nipa ne kɔ london wode ne kɔkɔ ɔso togo ada wonyɛ nipa bɔnne a ɛka ne ne kɔkɔ ɔso togo eti nananom ma wo nsa ɛnhyia sekan nifa no yɛ nti na ɔn sɛ duabɔ n'asa bɔ mu wɔ hɔ so sɛ duabɔ yɛ a yɛkiri. saa na wabɔ ne fufuo so nti ɛbɛyɛ adwuma ntamtam. wɔn sɛ aba mu wɔ hɔ yɛakɔ our father ahyehyɛ yɛn agya a wɔwɔ so odi ho ntew w'ahenni mmra nea wopɛ ɛnyɛ wɔ asase so sɛdeɛ woyɛɛ no wate ma wopɛ ɛnyɛ wɔ asase so sɛdeɛ woyɛɛ wɔ soro no ma yɛdaada aduane nɛ mɛfa yɛn mfonsoɔ ɛkyɛ yɛn sɛnea ɔde kyɛ wɔn a ɔmo fon yɛn ɛmfa yɛn nkɔ nsɔhwɛm na yi yɛ fi yɛn mu fie so ɛmfa yɛn nkɔ nsɔhwɛm na yi yɛ fi yɛn mu fie nsɔhwɛ ne ne nea he nsɔhwɛ ne nea ɔno ɛwɔ bɔne ɛde wakɔ nsɔhwɛ mu no na onyankopɔn onyi mu fi saa busuo no mu yɛn nso yɛ bɔ a yɛsɛ nipa bɔne ni a ɔyɛ dɛ ɔpɛ wɔ bɔne no na nanom yɛ dɛ emu ni hwɛ sɛ ɔsɛ ne teɛ yɛbu ahwɛ nkɔso na ha saa ne teɛ afei yɛfɛ no si hɔ yɛhwɛ nneɛma kitikiti deɛ ɛnɛ nkɔmɔ no sɛnea yɛkeka kɔ no na na wahɛ nti no yɛpɛ sɛ ɛma yɛ nyinaa yɛhu sɛ dwuma baako na kristo ɛne kristo asuafoɔ anaasɛ kristo asomfoɔ no wɔn ne akɔnfoɔ no nneɛma bi yɛ pɛ but amanfoɔ nsɛbi yɛ no nneɛma bi wɔ hɔ a yɛyɛ a ɛyɛ ne yɛfiri sɛ ɛyɛ akɔnfo nneɛma ɛnso so wɔanhwɛ ne yie a wonhu ne yie wɔanhwɛ ne yie a wonhu ne yie okae ada sɛ Leviticus anaasɛ Leviticus 19:27 ɔsi mɛyi wo tirinwi ano ɛwɔ ɔfɛw so wo tirinwi eyi wɔ ɔfɛw so afei nso so ɛnkontɔn wo tirinwi ano saka wɔyi wo tirinwi ɔsɛ ti ano bibia design bi fa woba abɔdesɛ nso a eyi wɔ abɔdesɛ ɛwɔ ɔfɛw so nkontɔn no so na ɛnfa hyɛnsedie bi a ne dɛ ɛnto wo ho ana baaba no pɛ ɛnfa hyɛnsedie asɛnsedie no ɛno ne nea ni tattoo na yɛ tattoo yɛ ho no wɔsɛ ɛnfa nea wabuo ahyɛnsedie ɛnto wo ho ɛkyɛ sɛ wɔmma yɛ ahyɛnsedie woba nananom akɔnfoɔ no soso hɔ a wɔn nso tumi kyerɛ sɛ ɛdi wo tirinwi ano wɔ fɛw so kɔnfoɔ pɛ de ɔyɛ ɔte ne ka kyerɛ sɛ bɔ wo tirinwi sakora patripa wokɔ baabu no nso ɔsi sɛ wohwɛ na wonya ahoma nfa ma oti a bɔ ne patripa yɛ saa na ɛteɛ eti saa nneɛma wei no nananom ɔyɛ a wɔn bɛdwen sɛ ɛyɛ akɔnfo nneɛma bato akɔfa fi baabu no mu ɛna ɔno de abɛbata no deɛ ho na ɔyɛ so baabu sɛ nkɔntɔ ano enyi na ɔfɛ so ɔba kɔnfɔ hɔ a ɔno sɛ oyi nti ni patripa ɛsɛ wabɔ sakora wokɔ baabu mu a ɔsi na so ɔbaa bu nsa a ma ɔnyɛ dɛ ma ɔmɛn wo bɛrima ma ɔmɛn wo so ati ase ɔbaa bu nsa a ma ɔmɛn wo kosi sɛ ne ho bɛte ansa na wasan yɛ dɛ abɛn woba na na kɔnfɔ no so hɔ a ɔmo nso sɛ wobu nsa a wonwura hɔ na kyerɛ sɛ fi wowɔ fi mu na adɛn na kristo sɛ wobu wo nsa a ɛmɛn bɛrima nti tete no na ɔmo wɔ asɔredan a ɔbaa wobu wo nsa a wonwura asɔredan mu wowɔ asɔredan n'akyi wowɔ asɔredan n'akyi so ate aseɛ ɛnɛ yɛsɛ bibie ntrasoɔ woka yɛbɛka kyerɛ so kristo ɛbaeɛ no wabɛte saa nneɛma no nyinaa ho ɛnti dɛn na wabɛte ho
Kristo ɔmɛte bibi a ɔpam dada no ɔse nea wapam dada no me hyɛ ne ma nea wapam dada no ɔse ɔhyɛ ne ma na ɔnyi bi mfiri na ɔmfa bi nso yɛ dɛ ɛnka na to sɛ dɛn yɛ awiase ne kɔ sɔfoɔ tumi ka kyerɛ obi sɛ kɔre nsensan na ɔre nsensan a o problem fi nyinaa bɛkɔ ampanyampa a nipa da sani a wɔn ti nyame ase na wakɔkɔ to wɔ na ɔre nsensan na wɔre na sadeɛ bi wura wɔn mu a sɔfoɔ na ɛko a na wɔn na ɛko nsɛnkyɛnni bebree ɛna yɛ di akyire ɛno na ɛbɔ yɛ yareɛ ɛgyan yɛ kɔ wɔn mu dɛm eti nea yɛhwehwɛ no sɛ onipa biara wɔ hɔ a na wabrabɔ ɛnyɛ kronkron mbɔte mmɔden ntia wo nyina nyɛ mmɔ na wo papa yɛ ɛne ɔso sen wo bɔne nana kakra no nso yɛtumi aka yo na no ɛmfa ho ɛne ɔsom a wosom sɛ wosom budi so sɛ wosom nyankopɔn wɔ wokɔ nananom so kɔyi apawe wɔ ɛmfa ho ɛne deɛ ɛdɔ no so a papa no a wɔyɛ no ɛne nyankopɔn bɛhwɛ so ɔho saa nti yɛbisa sɛ ɛdeɛ nti na ɔse yɛma yɛ papa yɛ ne ɔso so yɛ bɔne anaasɛ ɔbɛte papa no afiri bɔne mu anaa ɔbɛte bɔne no afiri papa mu na ɔde agyagye wɔ ana nti wodeɛ ne sɛ wobɛhwɛ sa yɛ papa wo papa a wobɛyɛ no yɛ no na ɛde saa ahoɔden a ɔka sɛ nnipa de aniagye ne ahoɔden na ɛbɛhwehwɛ ɔsoro ahemma mu no wo papa yɛ no na ɛbɛma woahu sɛ wobɛkɔ ɔsoro ahemma mu nti mo ana na obisa sɛ ɛna apɛsidan kurampo no date na yɛ a sɛn ɛna nananom ɛhyehyɛ no no ɛno na mpanyinfoɔ de ato dan sɛ ɛnɛ akɔyɛ ɛyɛ August 17th ɛnɛ akɔyɛ August 17th na sɛ wɔbɛkan no na wɔtwe baako ɛnsia 6 weeks biara ɛyɛ apɛsidan nti no in that upper 17th na so also will kind of in that 17th next week Sunday no and then you can into the 24th 31st 7th 14th 21st after 28th September again another episode once and so other kind of on the 5th October we have 6 weeks now, and so we best have to have another episode. Until more movies are mentioned, and for MIN, mentioned so far, and for MIN. Now, in this one, Upia, Encore, Nahifi, now one could see in some anonymous or Edema or mining now. Is as a president, and then anonymous one, Edgar. Ɛnyɛ akyɛn nko adeɛ ɛnyɛ nanom ahenia nko adeɛ akosidan ɛda hɔ ɛde ma kuromu no nyinaa sɛ methodistfoɔ presbyfoɔ pentecostfoɔ mu nyinaa asɔremba wotumi ɛsesa mo ho ɛkɔ ahemfie ɛne nananom ɛkɔdi akosidan na mo nso moatie nananom ɛmu nsɛm yɛ a wɔwɔ nso ɛde ma ɛyɛ kuromu nyinaa ɛwɔ yɛ mpuntuo ɛkwan so nti hɔ nso mo nhyɛ ne so nso mfa ɛma yɛ mu moma yɛnhyia nana nsɛmyɛhen nana wɔntumi aneka yɛn sɛ dwumadie no ɛkɔyɛ bebree nnɛ kɔkɔyɛ kɔsidan yi dwumadie no ɛkɔyɛ bebree nti baabi a wɔhyɛ biara wotie yɛn biara no nana nsɛmyɛhen nso yɛkyia wɔ paa na nana yɛ ano waate no ɔfa so ɛnini ɛna no nso yɛkyia dwumadie no nso wotie paa yɛ afei yɛn bra yɛn nsɛm so duabɔ ɛnaa no no na wɔto sese no yɛkan biara yɛwie ɛna yɛpɛ sɛ yɛwie koraa na yɛyi duabɔ no ɛfiri hɔ nea ɛnhia sɛ wɔsɛ temanmufoɔ no nyina te hɔ na sɛ ɔyɛ bɔne bi otia ɔnanso a ɛnsɛ sɛ yɛbɔ dua na mmom nananom ɛwɔ hɔ mpanimfoɔ wɔ hɔ yi wode asɛm no ɛkɔdaa no nti a ɛnsɛ sɛ wode tumi ɛhyɛ wo nsɛm ɛsɛ wobɔ wo nua ɛdua duabɔ no ɛwɔmu ahorow bebree yɛnkɔ nana ɛfɛ kɔduu so na ɔfa yɛn ɛmfɔ nana Ibansi.
Yeah, and for dancing, said the body and said, you be so. So, Bonnie, the Kuna, and no damn of them. That's a one who now bought so for money, who bought penny money, who bought the mamma money, who bought a nine money, and Hina money, and it's young money. I know if it's your mode. You do that, so you know, in Pondia. Nay, a cat, let's say, Pacono, every other Cono man. The son and I shall buy so be your idea. I no more bit now, quiet fossil about Jabba Conama, and I this year. Mason, you are a son, and much young, so be how ever told money, my mamma, a canon conform. My one popo, my young can come on here and you personal. No, you probably have no money in your soul. Oh, maybe I mean, Serena, oh, say, Obi Fumwa. Put me report to the panel. I know you're saying, Diabo. Now, you're shut. I bet see, come, and look over. And you are planning planning. Let me see, come and be out together. You make me, I must say, you would be answered, who be yapping, no one water. So we are time, no one water. We are both the amount of them with that. That Baba he said, who body for Libya? No, Yan across the rear from the back, Fanimia, Abbey, or no, I have them. Yan will be our uncle. Yan say, your bono. Sabian or Kunqua, Sayan Quanco, Nankan Colano, and taking one at the forward. Now the old Kuma say, nah. It's a reality of who he said, we find us and if you are not find ourselves, who will be a fear for like a talk about Mania on for council. And can a battle, said the Abono. And said the Abono, say you more, I hope you'll be able to fire film. No, we are coming, I want to say. When you the Abona and another sort of chassis, I will come. You met you from Tias. Nana, I can say, no, say. Saka wo go diano. Se me na me bo ko no na. Na ko wa bo nko a. Se ne me mi wu a, me na be fa wa de na be. Me mo wa bo wie no, aya no mo won se bi wa tie se. Ye se wo go diana na wan na sia. Ebe ba wo so. Na de wo bia eti se ebe ba wo so bia. No ono asan de me nua ne masefo asan da gas. Dem bo no. So what you say? Every idea happen. So what you say what bo obi bia. And say can say what you ono ne ma gas. Let us say what you ho so. What you ho so. Say na so bo bia. Na kasa ma. Na say what you ono ne ma dance la. Na me pasa me try say Ghana nti ya me ni ha na. Obi kwa solo kwa na me wa me pass me ja akọ ase okoba na me pasa me sai adwuma wenti me se me ba na 100 million e wom ma obi a receive me fine tie ya me 100 million na to mo so na na so ka na so de ya me answer bam na me kokọ na me ko wu na so o me de bakra me ba e na me tia me kura ukun fie no mu ni pe na so ka no kura tie pa tra se na kokọ ni wo apart from the abono e ya kokọ ni ya si e de kwa de wa so da the young boy of the body, I'm Murana, is a young person for and I'm actually for your mobile or your Frebia. Yes, so I don't know how much some other Yaboson. Eh, probably my baby flag and Mokra, sorry, Muslim. That be unflat. Some of the flat, no fear, big flat. Every time you're lucky, yes, if you're unflat. I fear Christopher, young woman. I don't know about Yaffa, I don't know. It's a mini one. Oh, no, some young cousin, you don't know. Me am Toyama. Me am Fred Yama. Me am free and no cancer. I am Bonnie Dimba. I am in Nukufo. Me am from the Dini Queen Yago. Yakola Nukufo. It's other than a mini Diagro. Nana body and our bonus show wabo. Say and sa a soya, your friend Yamamu Yabia. Once your body and no common function and Waba Mugan. Now, Koboka be hospital. You got to Yana Animal. You put Swami, and continue about the Asa, and I'm not for what didn't I marry him. Then I read that. And now I tell you, Homo, of course, I might ready for Yelly Yano. I know over 3 cuts say, hey, both Yana Esa. I also found for account. Ah, Nana Comfort. Missy Pay, I maybe I say I have been our software and clamor for, and I come for. You pay me and son.
na wɔn de wɔn ahemfo na atɛɛtɛ na akyerɛ ama ne nam aseɛ wɔn nenam aseɛ na wɔn bu man no wɔn sɛɛ man no koraa te sɛ yɛgya bɔ a ne yɛn ho nua wɔn a wɔn ho nsuo no ɛnna na akyerɛ ka kyerɛ mo saa de mmiri so ho nsuo nso obi yɛn ho sɛ wɔn ho nsuo. na adi nti na sɛ obi bɔ dua ebi a wabɔ obi dua no bɔsɔn anaasɛ nsuo no na wɔn nso sɛ wɔn mu sɛ wabɔ nipa no dua na sɛ wɔde ɛho abusua nso ka ho adi yɛ nsuo no ɛgye ne nyinaa nso ka ho. yoo nea wo nipa no waka no bi sɛ ekɔ court na dɛm asɛm akɔ bibi a lɔya bɛka bi yɛ no na mɛdi so lɔya no te judge kasa nti otie sɛ ɔmo de ɔmo ka bɔ kankan yɛ yɛn nkɔ sukuu owi amaame ɔsɛ yɛ yɛrɛ yɛ nisɛ bɛ nisɛ na bi na ɛba a na ɔbɔ ɔso hwɛ yɛn na ne brɛbrɛ no na mmom nea ɔsɛ nananom yɛ no sɛ asɛm wɔn mu ndi esi nananom di asɛm o me ame a ɔde tu so yi nkyɛn nyinaa ama nananom ɛno ɔbɔ bi akɔ ɛyɛ woka no a ɛkyɛ wie na ɔbɛdi asɛm ɔde no kora na afei wo a wote w'asɛm ɔbɛ no ɔde wu wa ya brɛ akɔfrɛ pɛ na nananom asɛm di amema a obi ɔbɔ bi aduane kɔ ntɛm bi ameka wɔ afidie so wɔ bɛyifo wɔ sunsun bi tae n'akyi obi a ɔbɔ dua aduane bɛyɛ yie tantantantantan edi akyɛ no suman nanso wa sunsun bi tae akyi okoyi suman no afiri hɔ na ɔno abata ɔno abɛyɛ te sɛ nea ɔmo yɛ hee ɔte na yɛ sɛ nkasa sɛ nyame nka hwee saa so kɔnfa nso oyi ne ti suman nka hwee ɛyɛ suman pa no ɔde bɛfa kwan pa so te sɛ nea suman bɔ ne wɔ wabosom bɔ ne wɔ sunsun bɔ ne wɔ bɛyie bɔ ne wɔ sim dɛ ne bɛyifɔ ne tega no ne bɔ ne ma ho man ade ɔsɔ ano akɔ yɛ obi deɛ obi so bɛyɛ wo deɛ nti asɛm na yɛn di no ɛyɛ nea yɛbisa no ɛso akatua ne yɛnya ɔwo nkoa na abɛwu ɔsɔ de ne bɛyie bɛkum bi aka ho asɛ na bɛyɛ sɛbi kan nipa na sɛbi bi apɛ sɛ yɛn ka kyɛn sɛ ɔno na waka bibi ɔmfa nyameɛ no nyame ma no nti suman di asɛm kan no na bɛhyɛ bɛsɛ akyɛkyɛkyɛ wɔ n'afe asɛm nkodi afe no n'afe na deɛ ɛbɛpɛ mpankan nti bi ɛkyɛ no ɛno na yɛ di akan na tɛwtɛwtɛw a yɛwu deɛ mfi na la mo da ɛyɛ ka bi akyire wo ɔmo bɔ ne sunsun fi ɛtɛ yɛ kyire na ekum nipa sɛ na ɛbɛyɛ a yɛbɛka sɛ bia no na ɛyɛ bia nyɛ hwee tunku abisa kɛse ɔdabi o ɛyɛ suma na ɛyɛ na maame yɛ ama sɛ ɔtɛbia n'akyi kyerɛ sɛ odi adeɛ nkosi wu kyerɛ sɛ wasɛm na woka yɛ sɛ nkosi wu ɛnyɛ nokora nti suma bi yɛ mɛyɛ nti yɛ sɛ suma bi asɛm nipa bi akyire suma no kuro yɛ ama yɛ kyerɛ sɛ sɛ suma no bɛ obɛku wɔn mu bibia tumu sɛ akokɔ wia na ewu obi a bɛbɔ dua na eku no kɛse ɔkɛkɔ bi ɛka no wawu nti suma bi asɛm ɛno na ɛkyɛ ansa nipa no yɛn kora bɛ yare yɛde wakɔ bi sɛ suma bi yɛ na obɛku wɔn bi taw ɔno yɛ yame abɔ bi o ɔde tumi nso bɛkum nipa suma bi yɛ nko nkum nipa suma yɛ maba suma yɛ mbɔwuo suma ɔno yɛ nea yɛ nko a sika ne yɛ pɛ baabi akɔsila bi yɛ bi a yɛn kɔ nana mɔ yɛn kɔ a akɔsida yɛ okuda ne fofie ɔde ɔkɔ brabra fo kɔsira mpaebɔ suma yɛ ne tumi nso kuma bi a. nana yɛn hwɛ sɛ obi abɔ dua no wafrɛ bosom bi ana wafrɛ nsuo bi abɔ dua sɛ wankɔyi ne ho adi ɛwɔ asɔeɛ hɔ a ɛyɛ adwuma. Mpatsɔ ɛyɛ adwuma paa ɛyɛ adwuma na adwuma ɛyɛ nsɛn ɛna mi di kan ka kyerɛ sɛ hinta bi akyerɛ wɔ abrabɔ yɛ ayɛ bɛyɛ mu na nkasa wɔ afidie so a obi hu sɛ mi wɔ ha ɛnso bɛ nkasa mɛtumi abɛyɛ adeɛ na mi ankɔ bɛ hu iwi a na mi kɔ beebi a mi yɛ adeɛ nkunsun eti okoyi adi o ankoyi adi o ɔyɛ ne yɛ ma ɔyɛ ɛfata eti ka ne papa mu sɛ wobɔ wie ya na wakɔ nsuo no so ne nsuo no so de afena asoma ne aduaba ɔbɛka sɛ in the name of Jesus eti nkɔ eti na yɛ nkoyi adi bi mu ɔnkɔ da na ne bɛ fɛ na ɔnkɔ ɔman bɛ fɛ na ɔnkɔ kyerɛ ne bɛ obi afɛ na ɔnkɔ bi so wo sɛ nipa so wo baakokɔ adeduana baakokɔ na mmiɛnsa baakokɔ a ɔyɛ bibi aba mu sɛ ewura na emu tia bibi mbɛn no. nti kyɛ sɛ wɔn mu obi dua a wotumi kɔyi wo ho adi. ɛnu mpɛ sɛ obekum no. ɛnu mpɛ sɛ obekum no na ɔsi bia. wokɔ ɛnu yɛ saman ne bi abɔ bia de nse yɛ mbɔ o saman no a na wɔn adi
de taabo na to mama soma kofo de baba fani pakoda o ka sa ye odi enti anya odi enti o be ji ada na dari nti taabo na be che na cha na soma na wa nko na bibi ko a esia eso nya to ho na ko o chia kana obo wa nfie ni na ani so na na achi wa baba ndo bo ka sa ka ni na we ni pa be sa ni wura aba to asase kwa bia to tuwa ya mu sanu de me ya mo ko bia de mo ma ye yin fi na ye be wi anfo wa mo kan fo wa ni bia bi o show ko na o ka sa mi wo ni kan bia ni wo yin ho wo ni dem ni time dia ye bo ni pa ni ho ni ye ni time ni time ni bia no ye juma tam ye ri ko si abo wa ni dia eni ye hu ni sunsun ye chamo no na pa ko ye na ni ba bia ana obi aso bo dia bi o wa ni o wa so o wa jembone o sunsun bone to di bo wa ko ya sunsun na papa onu na ko ye juma o se na ya no nsuma bi ni mo ye sa na suma sunsun o bia o kuma sen ke suma ni baba chini ko na afi won se fie wa bo ya no bo ni de ko na ya nto ntama amwa ya go po na srafo pa so sa ba ya srafo ni apolisi fo ni asojafo ya go po srafo ni abosom ni adwuma ma won tam ade bi awo ye nye no wa ja ye na ya ni ko bo dia ko aya class ni ko bo dia obi ya ko tebe dia do no wono sini be sa na wan chene obete no kisa konfumoni ya on ko ma kompa na ba ni obi ya boni ya kana na asai kuro na asai ma no so atena mu bi sana sameti yeah na Nana asanya hene wafre ose nyaye ka mo asemi apese ochena adin kakra so awo so apese ochena adin kakra wo diabe ahu semi ya ye kenya so ochena adin kakra awo ntino ye de ko ahoma so na ye no apese ni ko tia wa so ho enkomo na me se nsɛm a ɔwɔ na ɔtumi aka nso ɛdi ɛso yɛ yɛn nsa aka na nsɛm ɛhɛn ɛwɔ ɔmo so nana maadwe na wɔn kɔn mu ɛ yɛ yɛda ase papaapa sɛ wɔn nso yɛn nsa aka ɛwɔ ɔmo so a nyinaa yɛka ho asɛm bi abɔ yi wɔsɛ wɔn nso wɔ ho asɛm kakra nso de na etie fo nyinaa wɔn tie titiri kana na etie so yoma ye nana Tete yoma no ade so so te de ntia abo ado na ti ma ade so ya na no ni ya ya da ya ni teni ko ma tia mo studio ene yese pona na matfemo temo panjame se ene mini studio itemo bote ene na oje la de paso na dote mai afane kuma fra ewo amamre ni amache no bikawe ya na maba eye jabo asenise na adeɛ baako a yɛbɛsɛ nika ɛde fokra nana ɛsɛ sɔbɛdiɛ ɛsɛ ne sɛ yɛabɔ ma obi asɛ nyadɔ ɛyɛ adeɛ a ɛnhu yi na ewiase no neɛ yɛsɔre anɔpa a yɛhu edu ewie a yɛhu edu anadwo a yɛhu ansa na yɛakɔda ebi a yɛakɔdaeɛ no ɛnyɛ hu sɛ nea yɛmfa yɛni hu yɛmfa yɛni hu no ɛno ne sunsun asɛm ɛno ne yɛka no suman nsɛm so ɛno na asɔfoɔ bi awia saa kasa ne sɛ ɔkɔɔ sunsun wiase ɔkɔɔ sunsun wiase
ɛyɛ kasa nananom ɛna ɛne ɛto hɔ ɛwɔ ɔmo dwumadi a ɔmo di no sunsun na duabɔ adeɛ ɛma ne yɛ fi ɛyɛ yawdie ɛno nti ɛte sɛ akwantuo obie ne otu kwan fa ɛna obie ne hɔ a ɔfɛ suman ɛde bɔ dua kwa obi bɛsi saa namɔ no a na ɛyɛ yaw die bi na wɔne mu anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔka nananom ntam ɛsrɛ ɔmyoni ɛde gu obi ɔpɛ sɛ ɔgu n'anim ase ɛnkanka ɛwɔ mmerɛ a yɛde biribi ato ne so ɛwɔ mmerɛ ko a ɔnyi mu ho hwee na kyerɛ sɛ ɔno no ɔfrɛ nananom nso mu sɛ ɔmo meti asɛm no na sɛ odifoɔ a nananom ɛmfa no nyɛ hanam ɛma ɔmo sekan sɛ nso so ɛnyɛ saa na yɛde to ne so deɛ a ɛnyɛ sɛ yɛ sekan kyerɛ no sɛ saa na bɔ aso kyerɛ anyɛ a sɛ na ɛyɛ dɛ enti duabɔ ɛno na yawdie ɛna ɛma obi ɛbɔ dua ɛna deɛ nti a sunsun asɛm nti no nananom a ɛwɔ sunsun mu no ɔmo di asɛm krotii a ɔmo nhwɛ benkum nhwɛ nifa ɛna bere biara no ɔmo pɛ sɛ nokorɛ ɛne pɛpɛ yɛ ɛne atɛntɛnne ɛbɛyɛ adwuma ɛno nso sɛ edu ɛda sɛ yɛ a sɛ yɛ anɔpa sɛ yɛ wia sɛ yɛ nwummere yɛyɛde yɛde hu yɛ sɛ mehu ne n'agofoɔ mehu dan wei mehu si ba spirit a ɛnenam yɛ mu no ɛno deɛ womfa w'ani nhu ɛgyakɔɛ te sɛ x-ray ɔsɛ yɛpɛ sɛ yɛhu ne ɛha wɔ dompe mu a na yɛde wakɔ x-ray because x-ray no ɛno ɛtumi penetrate through dompe anaa opaque subject bi a ɛyi object bi a ɛna ɔyɛ physics na ɔyɛ light a ɔbɛhu sɛ yɛwɔ shadow because light travels in a straight line. It is a travel in a straight line. No object is seen in space. There will be a shadow. It is an X-ray operation. It is two X-ray look at what the number. It means penetrated through brain bones. No pain. Now no pain. One drop. Carbon. So na ɛno ɛna baabi egu a na ɛdi saa na sunsun yi ase no ɛte wo a wonni ani no nhu ɛna wo a wonni aso no wonte ɛnso sunsun no ɛne yɛ nɛfɔ ɛna ɛfa obusa ho sɛ woso daeɛ a na wo nenam baabi no saa berɛ na wo spirit na ɛwɔ so enti ne ti a waa ne sɛ yawdie ɛna ɛma nipa ɛbɔ dua na onya bɔɔ yɛ apɛ na sunsun na yɛmfa yɛ ne nhu no na ɔmo nenam yɛ mu no ɛyɛ nnua nwoma yɛfrɛ ne sɛn nnua ahodoɔ sɔgya sɛ nsuo mmepɔ mmoa koraa no Tete at a frequency. So that frequency, no, as you say, FM station be one kind. Now FM, and I say you watch swiit FM. Now I'm operating on 100.3 megahertz. Say, what won't you know to 100.3 no? Won't think of what I Samsung, so we tune to 92.3
Won't say that frequency no near air control. It at any point in time, no. As I said, who understand no. Answer obviously are connected with the spiritual world. But so you operate on their frequency. And on their frequency, meaning say, when you are moving a couple of crew. Now, almost see as your master for you. Now, also see you on master. So that day. And see, when you can't ask them now, frequency or the can't ask them now. Say about Antoine the frequency. The agents are taking almost normal transmitted, correct. So, Fred, now what every year, or the frequency, now the agent and to access, normally the call. So, Fred, no go poor, almost frequency. It is a way to grab at the area, you're free to remote sensing. Hello? Remote sensing. Say, then you would say, good, Iowa, silver, manganese, bauxite, issue, you will be a friend of remote sensing. They can't hear the threat SSS for the basic time for the say. You will be a friend of electromagnetic spectrum. Calabiani of the Bioria transmitted as a magnetic wave. It goes to the magnetic wave. Water is on the magnetic wave. Your friend is saying water on the magnetic wave. Forest where you green on the magnetic wave. Forest are dry the magnetic wave. You see, the sense are not so as a little goes at the transmission image. Like wind, what they are there, with the good diamond, diamond, a carbon, a transmitting at a window. I will say, kind of spirit not to awaken. If you get all kind of what kind of time, spirit really call, they say, Nana, a kind. It was the choir, they were exact justice. Now, who is that thing justice now? Answer will be so well, you know, every couple say, hey, I didn't wait till a man, I didn't say, they go through that problem. So, Sana, spiritual world, you know, a piece of wood in with body, my dear, when you say, Obuo Tabiri Komfoɔ, and traditionally. Na Nana Obuo Tabiri, and it's Yami, Omoaya no Mokase, yeah, from Boston. Nana Obuo Tabiri on from Boston. Also, Yango. On from Boston. Now what a breed, a swimmer. A Onyankopɔn agent. Eti yɛni butumfo biara so obi tom bɔtɔm. Wɔte ma seɛ. Yɛyɛ ka ne sɛ ɛyɛ ɔmo a ɔmo yɛ traditionalist a ɔmo da suma ya no. Wɔn mu sɛ obi ayɛ n'adeɛ a ɛyɛ ne ya. And obi ga sama tonto anase obi afa na de a wa pray Yesu e dia bo biada obi ni ho ana wa pray Tete e dia bo dia ana wa pray Tumontin Jordan ana e dia bo biada and so we say a Christian for gata kra no ọmụ nye ọmụ sọọsụ enyi ebito obi yɛ ne bɔne na-ese no paa obi kotwa ne bɔɔde a n'ani da so sɛ ɔde kɔ akɔtua ne ba fii anaa ɔde kɔ
sumazin. Jesus Christ did grab your money. It's one that almost both piano. Only now a crystal for. Yen Nanoma, ye share your bowassel. Just be me in particular. Because say, who would be a fellow with a top survey? As the pastor say. It's one there. A crystal for like a cry. Almost deep ritual realm and the spiritual realm no it is yet. It is a Christian body all that so we feel say or yes yeah boni catching now associated with a Christian body say almost no say that same kwama and now Jesus Christ be pamba no and everybody go ahead. So, but many traditionalists, they believe in indigenous instant punishment. It is a did say, near Christo Walker, crying and he said, Yankopo on Takra or Tisa Dapim on Tunku or Na. Nanyakopo on Takra no Tisa. Not the most of the time, when you go on one of the deal. I know only cool and I have made a beer. And you only cool mostly, there was the water married by his effect. Make them a lot of examples. Sanya Kupon, make you to say, all Sepa, all Takra, all Tunku, all Nat. I don't know, Sanya Kupon, yeah. And next